ene aketiapa nebema wenijio sabra boy mutiapa nso kamu ema aketiapa papa wafidi ne to sompa FM TV why Yasin sompa mani jeni aketiapa na unu warada sompa de asitne imunu ema aketiapa ye no mai mun samma kudi mun samjina ne kasebo biji samni ya jasu samjina sompa de abama sompa FM ema aketiapa SOMPA TV MNG SOMPA TV MNG Oh, wisdom ni mitie SOMPA FM he SOMPA TV Abon nonsia ahaya SOMPA 106.5 FM Accra Ghana deshmaima yamamu nyina chi anopei ebranso say yede nana kodjesi company limited ko ba sempremo SOMPA kasebo esomo anopei na kasebo efri SOMPA 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wokumase eno eye SOMPA 93.1 FM Adam Fopa radio so e wo Paris France Doma FM Doma Hinkro eno so eye 100.7 enkwanza SOMPA menselnom eye 90.7 Techiman SOMPA ye 106.1 FM Sunyane SOMPA ye 98.9 Mankasim eye Kingdom 106.1 FM SOMPA Takwa eye 101.1 FM Obapa enene dom kechire omasom wo ho Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market decoder so baby radio no SOMPA FM ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM Accra wo like no wa share na wo ne yakonakra na brebi akase bo simpri mu beba no na wanya ho faso ye YouTube no so ye SOMPA FM live your website www.sompaonline.com nana kodjesi company limited ko ba simpri mu bema ba woto adanse wo ne ma hyase kwa wiye na kachi ne nana pano nsia kase bo na yedri eti adanse ho ne ma de wo ye mu alpha and omega Leicester Ghana Limited edi ya toothpaste ene ne brush aba wo se no pay fa kokoduro sete se de yakosu agwo aboagye sere ejeje an homa na tamfo etofom no eti bomodin ansa Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush fatwichi wo se da bia na wo sia ye fita na wo sia ya kono na watimi de kokoduro asere amana ye yie Wamuna ebo ye chidom amyedi anopa no nsia kase ebo no asommo ensem yede mamo anopa yi de edi mo akotene no ebini Defense Ministry no empanimfo ayenkaye dumbia wanomo ede ebekai opani akane no na wayeswani oho Dr. Omane Boama emunsam enamanope na Dr. Omane Boama ni nipa nso eka ne ho a ye kai wo mo no ene omampanyin His Excellency John Dramani Mahama chimi se na wo ye menua ketwa ana wo di no krema me pa Owura edubu ahen ena afei owura Hanan Wahab wanom ekesi no Woloya penny edin sembi atujafa ho Yehu gari bag bi polisifoɔ bi emu a cocaine na egumo no beye 866 parcels of suspected cocaine ene hyemu anopa yi ye be pensempensemu ede amamo empanifo wondu onjuma awa recovery ambassadorial aye community no one mo dia tudwa say dear friend mental health no adwemu yade no stigma yensere adehye awo ho no empanifo nhye ne yentu ho anamo papa empendudu aniema bo koso ye fani inflation no empanifo abamane se bosome enso no eso te ba fom ohanchemu enan akiri ponsia yebeko obi man so na India maimo amane afiri ho ba ne sensem twerani bi ya sentence ne so wonkwada fiase mfinhia du ede ebone ene woye ensem pi kan we no ho ne ede so mo se kase body afiri SOMPA 106.5 FM Accra ene eye bosome nwochi ne de toso enso ye ne ede kase boyi eso mo no pai eye me die nyame ye hyira no
AKOSUA ABOAGYE wobetimi so afrɛ me AKOSUA nhyira menne medoba ABENA BADU ADEPA Kofi. Abusua afei ensem no enkyeremu ankasa eni enra ene afe pepepa yempanimfo mako enwotwe wanom ekodi dwumason ede aboa oman no ewadanse woboase a fofia ntwata no adwade aba mu a elupre kwata wanom de kono ekwanya akwanhia ema wanom nyina eti nananom ensiedo enra upiemo ewo UPSA auditorium a empanimfo eye som fefefe wo honom a yede ekakai yempanimfo yi na asoye na wanom wo ena ehye eye bambo ho nsem so ewo memo metre defense ministry no opani akane no na oye opani a wotua no Dr. Omane Boama Edward na oye nipandifo no mu baako a woti nananom ensiedo nti enra upiemu awa defense ministry no am empanimfo se wanam aye enkaye dumbi a yenyina nim se yesiesie empanimfo yi ewo abankesiem ene emiaye bebre no yebetimi ede akai wonom nanso defense ministry ho nankasa no womo so aye womo de kakra bi a womo ebetimi de akai Dr. Edward Omane Boama Brene Brano enti no wanam aye womo de se yesie obi na yakra no kama ya yede ne din aboho wo pani a wono wogina simpie ni apaso ekasa ye ekyerkyeremu die nti a wonom eye sa dipoti eye Dr. Ernest Brojajemfi wono na deputy defense minister ne sem odi to dwano ebini. We gather here today for a solemn and dignified to honor the life, service and legacy of Dr. Edward Kofi Omane Boama, whose dedication to public service, national development and the ideals of our republic has left an indelible mark on all who knew him, worked with him, and even those who observed him from afar. It is an occasion for us to demonstrate that a nation that honors those who have served it faithfully strengthens its own future. Also, we share in the proven belief that institutions that preserve the memory of exemplary leadership reinforce the values that sustain them. That is the main reason we are here today. Mr. President, beyond the solemn honor to his life, this is yet an opportunity to pay tribute to a distinguished public servant who died in active service to the Republic alongside his colleagues in service. The Honorable Dr. Ibrahim Mutala Mohammed, Alhaji Muniru Mohammed Limuna, Dr. Samuel Sapo, Mr. Samuel ABOAGYE, Wing Commander Peter Bafemi Anala, Flight Lieutenant Mangan Chum Ampedu, and Flight Sergeant and Establishment, all of whom we remember. Osweni abedi achire ya wo sheba mbo ho nsem so defense ministry no ya wo my Ghana mu eye Dr. Ernest Brojajemfi wono ene kasa ye ne kasa no achi no opani a wo ye acting defense minister ewo memo eye Dr. Kasel Atuba Forson wono so kasa achire mu se Dr. Edward Omane Boama sebi sedie na ne dibre ene na adwimo edo ya no de bo oman nti bibia mu no ye bekai ne pa. On behalf of the Ministry of Defense and the Ghana Armed Forces, I reaffirm our unwavering commitment to preserve the ideals of patriotism, service, professionalism, and integrity that Dr. Edward Kofi Omane Boama so notably exemplified. May this cenotaph remain an enduring symbol of honor, sacrifice, and national service. May this publication continue to educate and inspire generations of Ghanaians, and may the memory of our brother, Dr. Edward Kofi Omane Boama, continue to guide us in our service to the Republic. May his soul rest in perfect peace. Eya reho ye mabusua nyina hyeden ene yakoma muni nyina so ye ho hyeden eya reho sempa ye mpanimfo nwotwe ya wanom kodi dwumason de aboa oman Ghana ya atunrenchement se esi ye pani okasa asesei eye sesei de ogina mu ese defense minister Dr. Kasel Atuba Forson wono ena yete ninkan. Meka wo se sompa kasebo na wuti afri sompa 106.5 FM akra na na kodjesi company limited ko ba sempremu be ma ba woton adansi ho niema na afeso Leicester Ghana limited woton ya toothpaste and the brush wo mo na ebo ye chidom ama no pay yede asommo na memma akantinka enwotwe a wo mo firi mu a yedi wo mo afihia da yedi hu nkomo a eya tete no omampani His Excellency John Dramani Mahama so kire nadwene ebro kopie Ministry of Defense anasa so ye hye bamboso na waka bibi fa Dr. Edward Omane Boama ho a ono sabre no yo soafo no hye
asrafo na omanyi bambo ho nsam na wose no we obi a wafa ne se ni nua ketewa wasan so ye nadamfo ye nokwafo adamfo nokwafo de eho odin nanso mampanyi se Dr. Manebo Ama na oye adamfo nokwafo nadamfo wo ye nokwafo a loyal friend wono na afrim wo obi a obetimi aginadi wo obi a no ye ni nua ketewa nanso adwuma bi a wo de be hye ne nsa no wo de nakoma ne nadwene nyina ye ma wo utimi se he ni pewa ye adwuma yi ama na ye fe na ebra wo kasa enura e wo defense ministry aso ye hye bamboso na wo mu ye nkaidum bi e de akai Dr. Manebo Ama no eno se wo ma na memu no eye mre wo ma politics eye fe wo ma Ghana mpumtuo eye akono wo obi a wosom yie e wo man no adwumadie mu eti se ye kan no wo no de ade ba ko betimi de akai ne se wo ye madamfo ni menua ketewa na wo ye ne kwafo Mama Yenti Omampany, His Excellency John Dramani Mahama. Dr. Manebo Ama served with diligence, humility, and unwavering commitment to the security and stability of our republic. His contribution to strengthening our armed forces and advancing Ghana's democratic governance will remain part of our national story. For me, this immortalization of Omani's memory is deeply personal. He was a friend, a younger brother, a loyalist, and a close advisor. His loyalty and love for me was undoubted. He stood by my side through all momentous occasions of my political career. Omani was a great human being. His kind is difficult to find in our world today. I thank the Ghana Armed Forces for the honor being done to your former minister today, the only defense minister on record to have died in active service. When Omampany, His Excellency John Dramani Mahama no say, was swafo with dikai ana wosom e woni dwumadie mu a wo free mu eno no eti eho nkai dum o mokoye ye no eno no nso ekasa wase a wo chim se madamfo ene me nua no kwafo wonyame emfa wonsi wo ensam foforo mu no empanimfo mienu a wonom ensam ewo meyasem dibia yegusu ayedi eye Owura Abdul Wahab Hanan ena afei Owura Kwabena Adubuahin empanimfo emienu wonom aloyafo eden sembi epie monten wo hwemu a opani a wono woboa Owura Abdul Hanan Wahab eye enkane Attorney General Owura Godfred Yeboadame wono ena ye lawyer panini a wodi nsam no de aboa Owura Abdul Wahab Hanan ena afei lawyer Penny Samuel Atachia wono so woboa Owura Kwabena Adubuahin ewe ne nsam a ewo court na Penny say wonom ewo ho ena nanu a court no ekwa asetena no wonom hye yese krata edi afrim panimfo a womo ewo mayimo omayi Attorney General na kache abase wonom entwentwen so kakra na yenhwehwe empanimfo ensam mu eyie na ansa na wonom asanso ababa betena ensam no so ebio enti no womo lawyer yi Owura Godfred Yeboadame enkane no oyo omayi Attorney General wodi nsam no ede ama Owura Abdul Wahab Hanan no ekire mu sei krata wono de ekoye ekoma mpanimfo se 5 August no na ekire se ene nansa wanu mu kire mu se de ye informe wo no kamia ye se bibia ni omo pa kire se omanye Chief Justice na wanu mu enfa krata wo mo pese wo mo se wo mo nsem wo so no enfa enkosom no ansa na wanu mu ahye date foforo a wanu ebetena se na yasanso akọ asem no so enti no Owura Godfred Yeboadame ese wanu de enanu a wanu ekọ asetena no ene ensem we kọ so wo ho ansa na sa vacation of ensem a wanu edie no ye vacate ni kakra eba no wo hu se eniema bi a enhyeda enkoyie ana ensuo enhyeda enyina ho ekoso na ne nyina mu no wanu no obetufo ese de ekọ a wanu mu kire mu se one direct bibia ema omaye Chief Justice no wanu obetimi aye ne sa pepepe ansa na date ya wanu ahye no wo mo akwa akohia na lawyer Samuel Atachia so dia wode ebaye efri Kwabena Adubuahin enso ensem no wanu so kire mu se de wanu eka wo mo nsem ansa na wanu mo etwentwen asamdie no so ekakra no wono so obetumi aka esiso se wo hu enhwehwemu bi e wo ho a eno no ekire se ade sei na wonom ye na kire enti na wonom atwentwen so ekakra no enti aloyafo mienu nyina etwetwe sere se de be ya ensem a wonom edie no womo ebetumi ahwehwe niema mu ye nkrata sem a wonom ehwehwe mu no womo ahwehwe mu ye ansa ena de wonom kire mu se bibia betumi akoyi a giso manye Chief Justice na wonom edi bibia akwakwa koso ne naso no wonom aye enti womo so womo de omuguso ya de fankra
nkatasam ho ene asem die ne ho pote no wonam eye bibia nyame yadomu a wo mo twen panifo ese yedi date foforo ebebre wo no Meka wo se Sompa kase bona wuti efri Sompa 106.5 FM akra na ye to so na ye du tema policefo aba won homoden akochi nipa bi omususu se enema na eka wo mo ho no eye kokan yi bi a nrante ne maba wo yi ni nipa bi wo mo echi ene ade no na wo so wo mo hu gari boto bi wo mo hu gari boto no wo mo sa gari boto yi de ade fita ye gumu enye gari eye cocaine ampa wo mo so na eso wo mo hweye no wo mo susu se na eye cocaine prekope na ye wukoda numre anumre no wochi ene wo mo hye sa dwumadi na se apolisifo eba wo ho pempen etu sa na mo no wo mo chi nipa miensa de odi kan no wo ye obi a wo free the Netherlands e ho no wo free ena emu mienu wo mo eye Ghana fo eno ena sa na no na ekuta wo mo ebra wo mo e kasa e de ato nsentwofo anim na wo mo chem sa asem ide aba beto wo mo pono so wo hu ase he konkonte wo mo kra no mo susu se de wo mu no se nya gari bottom mom na wo ho na mom de wo mo no mo dwen se eye konkonte ena egu gari botonim afa di wo mo hye container ni mu no mo bie so a afa mo kon se ade fita yi de mom ye nkoson hwe na enye konkonte ena no so a enya gari ebi ana nkrofo ekoken yi bi na no na tema regional police commander wo no ena ehwo mo dwumadi so DCOP Eric Asamoah Esiedu wodin nsem no etu dwa ebra wo mo nya ahanwochi aduosia ensia niema bi o mo susu se eye cocaine no intended for on 5th of August 2026 at about 1950 hours. Tema Regional Police Command received credible intelligence that some young men were loading parcels of white substance concealed in sacks gari into a 40-footer container at a warehouse within Tema Harbour enclave for export. Acting swiftly on the intelligence, a team of police officers proceeded to the warehouse where they met 3 persons, namely Gilano Howin, age 31, a Dutch national, John Mensah Saba, age 41, and Alhaji Idris Haruna, age 52, allegedly supervising the loading operation. Police observed the sacks of gari were being loaded into the container, which was mounted on a white DAF truck bearing registration number WR1118-10. The 3 persons, together with the truck, were brought to the regional headquarters for further investigation. Tema Regional Police Commander DCOP Eric Asamoah Esiedu ene cheche nsemu de chensentrofo nanam so ama Sompa Kasebo enya bia ye dia somo anopa meka wo se Sompa Kasebo ena wuti efi Sompa 106.5 FM akra edan na wusie no project no edru he 2026 akato na bro na ye gya na kwan na wonso so wodan no wo ye awie no aka se Paul said you can asem no masha adwuma bi ase na me dia ba awie ye metu akwantupa 2026 akwantupa pa be na wutu fa ho bebo eko ba simpri mu be maba na kodwetesi company limited na wodan no watimi awie ntem enye obi na woto adansie wo niam afiri ne nkyan a wo ye nhyira o wi ase nye obi na ade ho bɔ no a wo ye nhyira obi wa ade ho bɔ no na wa ye nhyira obi wa ade ho kɔbɔ no na aye hawo na kodwetesi company limited de se wo de ho kɔbɔ no a na kyɛ sɛ eniema papa nko na bedi ahim na edi ade nkyekye ɛwɔ abrabom eti sɛ wo pɛ nadoa wo pɛ plywood wo pɛ building wires wo pɛ cement wo pɛ iron rods wo pɛ roofing sheets a ene general building materials de ene yakachi ene wo ade a wo ye ho a ɛda nso obi anso ne bie ne sɛ ye ma free consultation de ye ne sɛ brana ebia na wonsi dan da eti wonim kwan ye fa so si dan brana ye ntufo fa design ne be kyerɛ ye architectural design ne fa bra ye be ka kyerɛ wo sɛ sa 4 bedroom house ana sa 3 bedroom house da opese wosi ne sa house no wohia cement duduo sei wohia iron rod duduo sei wohia nadoa duduo sei eti wonim ka wo bebo nyina ansa na wa hyase ye menkɔ ka ya anom no a wo mo ya ade a wo mo plan no wo de be a planner te sɛ onyankopɔn osi minim adwene kora madwene fa ho ne sɛ nyame kora wo ye planner eti brana e ko ba simpri mu be maba mo a ne planning sɛ be ya wo ye bibia wo be wie ne nkodu mfimfin no emframa kakra bofa woni so anu woni so biriw na wo da fam a wo wo nan bra na edan na anka mfimfin ama nkrofo anka sɛ edan we de ache o wo mo chance enye no be 15 years ni na me hu se wo mu si dan no wa ma ka ba gi free consultation ke dan ba ko enka ni 15 years na kodwegye company limited eno no free delivery so adwuma waje abasobo Ghana ne amano ne numbers ni 020 435 5050 020 435 5050 na wodem anasa 0244 419 393 0244 419
393 Nana Kojesi Company Limited. We a Koba Simpri Mobile Mabano. And Opasa Diachi, Akosia Bebusa as a feature was Sekakra no Hadi. Sekakra. It was seen as Sunny and I said, what you saw. Once will be out to be Chanata Fita. Nana Tad and Nas Sunny. We say, Natadia Medicha when Anuya Sunny say. Sana Yankupon was Seno. What the Maufita, me Busa say was Seno, was Seno. Sa wasene no a wo de anya hwe bra ye de yas white ne be mana de apono na wo de yi ho na wo amanya me enu ne ho so ma wo se a efe if so sa akoda bia ne si fifi kama pa wo twitwi ne ye de bia na ne se a ye kama etina Ghana Dental Association kura wo mu ni ho agoro no Yas whitening, Yas hair bar, Yas total care, Yas gel, Yas ninyina say eye die aposin e di chichi yesen na ye di the toothbrush beka ho aye be CP esita dia obi enim se ba kope Yas toothpaste and the brush se wo call provision shops ahodo a ebi wo ho se wo won kran ha na se wo pedodo atu a na wo frɛ enkran phone number ni 050 161 9588 050 161 9588 and as a walk so a 050 1390338 Kumase for Monfre Leicester Ghana Limited Yas toothpaste and the brush na muntu bi a 050 1390338 na would demo kama make I was a Sompa kasi bona wuti efi Sompa 106.5 FM Accra and ya bosome ngochi neda etoso and so August 7 ye humeso ye ba ye de dia kanina ebeto so Aji babia ampa yeda se yetwa ensamono esoni yakoyenim ewo ensem foforo said ye beya enubone ye etiate se ewo my Ghana mu enkankan ye mabunu so no empanifo betimi apane pomasibre papa bi na de efra no adwenimu yade mental health no eno so ye betumi abo ho bra na enkoye se yestenete yensa wade hye so sresre wonom ewo mayimu nti adwumakuo bi a wonom enhya ban ase a wo mu di chosen rehabilitation center Wamo empanifo na ekasei no pani ba kwa wono wakọ sa biaye ni mu bia ene wa recover na chese wa free mu aba ya wadane ho ambassador ya wono wo kyerɛkyerɛ wono na ene mpanifo akasei owura kwaku gardener na ne nsɛm a wono mu kɔhia desuafo bia ya yentete ede aba wono ode tudwa ene sei womo adwumakuo no ede niema egu akwan mu sɛde bɛya yenuane mu a womo atonu bɔni mu ntentan ya ene sɛ wanfa bia na ne ho yira no bonso wuhia na no odwini tirim no wakasa no huruhuri ene ade no wono ene womo bedi nkomo yie na yetimi atwe womo ede afiri no bɔne ho ebio adwemu yade no nso eba enya baakofo na anyo wabusua nyina enya womo ane womo ye adwuma womo ene wo enya enti no wo nso wose ye cancel ye ne wotena se ne ye kyerɛkyerɛ wo na wonom efa kwan papa bi so na yetimi aboa wo yie na bibia akoso wabra na owura kwaku gardener ede ne nsam etu dwa no na yensam twani na oponchichiku no wafa ho anopa amaba mo so new site bia matro ese me ba me ya amicable settlement ama jessica no dey condom drug to the extent say with the AMA afede to me ba ofie kra be see signboard town and country planning ofie matro say government proposed site for area community hospital want me ni aban kotwe last minute the obenwan say legal men in the person of ANA about so there were legislative instrument I got the assassin in the transfer of ownership in your encroachment in your man so is part of legality says sound the assassin you make a commitment na fedie and no ya the sasikano akwakoto in Bonia me ya bedu pempe so afa be chimi for impersonation e ma me ko prison enye duro ya manko prison manko prison 7 times 2 years 7 times me kan emfa hoahoa me kan emfa mbo hu ba me kan ama we hu se ewrade etumi eso de wafa bia se obeye ni ye wo ye den a ebeye ye
Awurade deɛ wɔbɛtumi ayɛ wo yie paa enti no wadwe no sachara no na empanimfo nso ɛmoa wo na etimi twe ho firi enubɔne enei wato mu tentan no ɔpani wakɔmu pɛn ɛna enei warekovent wadane ne ho ambassador ɛna wɔnam ɛboa ɛyɛ chosen rehabilitation center ɛyɛ Owurakwaku Gardner ɛna ɔkasa yɛde ne deɛ ɛyɛ futu nti sisi a wɔn kɔ schools mu wɔn kɔ afiefie communities mu nsɔre mu ɛna wɔn de saa enkyekye ɛkɔ adesuafo bi a wɔn kɔ hyia wɔn a wɔn nso agye ntitiye ɛto mu no ebi ɛne opani a wɔkɔ hyia wɔn no ɛkasa ase. So for this exercise to work, unless we go to the neighborhood, the corners, the ghettos to help people who are struggling from this abuse, because it's going properly in Ghana here. Because we don't think of their health and things, and it's like they don't have mother and father who take care of them, who tell them what to do and things. Because in this world, so that's why I like the white. The white people, they don't let people to stay on the street or any person, because anytime they stay on the street, they arrest you. But in Ghana like this, we leave all the children, see children walking on the road and things, selling things on the way. Where car can knock them. We don't think about them. And very emotional. To me, it's very emotional to me because I see them like these are one of our futures, a present and everything. But we, the also in school, we are happy because we know that our mother is trying best to provide food for us. But also the street food, they have mothers and fathers. I just that they don't have people to support them. So that's adesuafo no wɔn so wɔn ani agye paa sɛ mpanimfo yi a wɔnom efiri chosen rehabilitation center wɔnom aba abɛkyerɛkyerɛ wɔnom nsɛm nyinaa yɛn nsɛm twerɛni nana ɔpɔn kyekyeku ɛna ɛto som yɛn. Meka wo sɛ Sompa kasiebo na wotie firi Sompa 106.5 FM Accra na yɛtoa so na yakɔ yɛnimu a na ɔman Ghana mpendodo aneɛma boɔ ɛkɔ so no ɛdin ɛda soɔ ɛyɛ inflation abrofo kasa mo friend the general price level eti wo hwɛ ɔman ni nyinaa ne wabu ho akonta sɛ bia mekɔtɔ aduane a na ano mekɔ ye na ɛyɛ 1 cedi ebi a mekɔ ye na afɛ de 1 cedi 50% na sɛ inflation 50% no na sɛ mpendodo no na ɛkɔ na ɔmo hwehwɛ ni nyinaa na wɔn abu ho akonta na ɔmo kyem sɛ bɛyɛ bosome miɛnsa na ɛbere bi a wobɛkɔ bia na nneɛma boɔ kɔ soro mpendodo a yɛde bu ho akonta no na wɔ soro nanso July nko a de akɔyie de ama ɔman no yebu ho akonta no na empendodo a nneɛma boɔ kɔ soro na te aba fam ankɔ soro saa eti ɛyɛ ɔhankyɛ mu ɛnan akyiripo ensia 4.6% ɛwɔ bosome nson ne mu na saa asɛm yi ayɛ ne gisɛm kɛseɛ abanko ntabufo akakye ɛyɛ Ghana Statistical Service wɔn mo na di nsɛm yi ɛto dwa na wɔn kyɛm sɛ bosome mmiɛnsa de atoatoa so a sɛ de nneɛma boɔ si kɔ soro no na ne titiriw enuane a yɛkɔ dwom ɛkɔtɔ no ɛna yɛwɔ biribi a ɛno nso so ɛwɔ hɔ a ɛno no ɛyɛ non-food inflation ɛno deɛ ɛnyɛ nnuane nanso wotimi hwɛ a ɛyɛ nneɛma a ɛka yɛasetena mu ne abrabɔ mu yɛdie nkonnwa ne nneɛma bebree ɛno nso no sɛdeɛ ɛsi tie no wode toto bosome nson no ho a ɛno nso ɛbaa fam yie paa na sei ɛna Dr. Hassan Idris ɔyɛ government statistician abanko ntabuo po mapa wɔde ato dwa. Still rising but more slowly. Year-on-year inflation in July 2026 was 4.6%. That is 0.7 percentage points lower than the 5.3% recorded in June 2026. It is also 7.5 percentage points lower than the July 2025 inflation rate of 12.1%. The index itself stood at 271. Dr. Hassan Idrisu eya ban kontabufuo wona kasa ya Sompa kasiebo ede asomo anopai yeko obi mai so ni akowie kase no ni abu ne kom se pen na India minim eho ene yede ekọ empanimfo a wonu di wom dwuma ewo India court wono no ewo gua bench womo ena ekasei na sa court we no ewo Bombay enti Bombay High Court wonom ese abrantia baako a na odini dwuma ewo Tahika magazine dwumadie no no eno ne ye ensemtrofo adwumadie yu ebia enti ne sa branche we no kopie mo e Tahita magazine wa na wo ye editor ne din ene Taran Tijab na wanu mo kire mu se 2013 no November no ena dwumadie bi ekoso ewo India hono mo a Hollywood wanum Esther baako a wode Robert D Nairo waba adwumadie no ebie enti no empanifo bebre no a ekobi na sansem training ya wono ya editor yi wono su kobi na wo mo wie bibia na wo mo eba no lift mu
and one much musa Nicolic Bako no your bar one and a force I left no and a sebio wa yes or per se was say no I will lifting him na a quarter apostifo animal one much seminimua nanya from 2013 no quabra sawa court a woman at 2021 ye jai abranti and set woman in someone who said won differ inti onfa ne ho nkodi na mpani se wo masa a revisit sa case no e man prempren ya me no kasai talanje pal wanu mu kire mu se onkoda fiase mfinhia ne polypoly du esan se wanu makohwehwe mu CCTV cameras ya na what lift ni mu ene bia ya wanu edi dwumadie no wo mahu se ampara ne nuane ampara wa attempti ese Nicolikia woni ne eye adwuma no obetimi asese no wode na fa kwambone so ansakura na sa asemwe ebesi 2013 no na wani mu kire mu se ema be se miensa na se nan bi e woda hia eno no na enipa bi mu asese wonom ya na akoye awrehosam kra eman mani bi kra eti nananom wonse do ya adehia no ebufu yi a wonom e protest ho anche bia ena nsamtwire ni die ebesi ya na kyese ekwa yes say yade bia eyakoso ewo India ho etini mprempren ya me no kasa idie empanifo se Bombay High Court no ese editor no wo kwakotwini mu emfinhia polypoly du ene adwumaden ede aboa India aban no kasebo no si ensema ede som wono pa de makotene bi ne se omampani His Excellency John Dramani Mahama akai Dr. Eduodomane Boama na wachim se woye madam for pa ene menua keto a woye nokwafo sada ana defense ministry no so aye bia ye kakra bia asede yakora mu ya ne nyina ye enkaye dumu a wonam ede kai Dr. Edward Kofi Omane Boama Tema Regional Police Commander ye DCOP Erika Samoa Esiedu wamagye atum se womu se nkrofo bi hwehwe niema bia na omodwin se konkunte edigu gari ayi sacket mu nanso omohwehwe mu no se cocaine ena na omudi hu dwuma Ankani Attorney General Owura Godfrey Abuadame aye lawyer ni a wodjemu ede ama Abdul Hanan Wahab and a face and me attachia and see a year or rock abena do wahin lawyer penny. One woman say, dear a see ya Emma Wama suspend the assembly in Cacrado. One would to muenye, one more train be papa from penny for. A buy kuntabu for Dr. Hassan Edrusu at Churchim Sabosumin Sono and Pendudu and Yama Bokosron, a soteba from Ohanchimo and 9 Echilopunsia. Yako India Maimo and some training be a one tremu set November 2013 no or say Nicolic ewo a lift mono. Yasan revisiting assembly bill if in sheer do yes one coaching. Yeni de kaseboyi esomwano pay me die nyame ehira no akosua ago aboagye wobetimi nso afrem yakosua nhira menne medoba Abena Badu Adepa Kofi na kaseboyi fi SOMPA 106.5 FM Accra na fire headquarters e wo Kumasi SOMPA 93.1 FM Adamfopa radio e wo Paris France Doma SOMPA mesemo Doma FM Doma Hinkro e 100.7 nkranza SOMPA mensonom e 90.7 Techman SOMPA 106.1 FM sunyane SOMPA 98.9 SOMPA takwa obapa ka chire ne dom e 101.1 FM enwachi Kingdom e mankasim 106.1 FM Kanesheba Radio Kadeshi Market. Decoder Subebia Radio on SOMPA FM. Your Facebook page, you know, will like and share. Aya SOMPA 106.5 FM Accra. YouTube Aya SOMPA FM Live. Your website Aya www.sompaonline.com. Nana Kojesi Company Limited. What on Densi Hunia Mashasi Aquaria ye. Waboye Chido Munya friend was 0204355050. Now with them. Leicester Ghana Limited. Yes, toothpaste and then a brush. Now the tissue was sent. Chesa Wanya was Siabro. Who friend one cry has 0501619588 in Swan1 in something so woko your Facebook page na pesa woko chikotie tia headlines no ene nsam na person nyina so eguwa ebetime aboawo yadamo nyina se amamomo eniti Munde dinam se menya foreign call. Hello papa what about to be a new say me free London eko US na no crowd wo kura fra me bo mama nia na papa mo ho te say awurade aduma haboko na ko jejesi eko bosempene mo de woton adansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sre kane no a na wo duru US won so manfo bo ndin sa na papa